Sewa. Yay. Se one hwe no twintwa manema. Se ne mesi biase sawase egu no. Hey, atwa mo enti na ucho, won ma de kofi. Ada sha wa dimi ta. Hey, mami. Me ni na mo ati. Otu nkati ebe dugu wanu a. Ebe akoda no nkati boni be frema opuje wonu na tugu. Echese nkati boni wewe se obrapa. Nkati boni be tabusiemu a. Yedi ebi ebe busiemu bia no kotugu. Ayi no nkonton boni da brabani we udini. Aya no makoko ne kone. Kwa tifi kwa hunsi ono aba na afa begusa. Soba na fusemu a. Ebe akoda no nkati boni no abeti. No ototo montem. Sewa. Ma mimi sawa sama dama kuma so ambese bisa oni. Ma. Makuma swasa. Makuma swasa mpa na mibisa oni. Ntu nam kro dua we mu. Ba ma bia hanse wo pese bi wo pese wo walo. Mame. Ama wo hwa me aba ma betimi aba manima bese mepe. Ntu oba soko so no te se wo. Ne se ba ma bi ntimi ma wani emese wo pa. Aye wa homeka, aye wa howa. Wo sori na wo nam no aka wani masiso. Be ma na bi wani ma osuro. Wo suro so beba. Meselaw. Wo na mate wani. Le wa mebo me so. Mame. Ma be boss so sese. Na ntu wani na so ba la so ko se no. Be ma so pa wo so wa bo me so. Aduane ne eton no obi a meto a. Ese aduane na boss. Mame say o chira. Ani afa ne so ye aduane. Ena wo ton obi metobi. Hey mame, aduane anye je na eto enti menye de. Ayo, woji hu di. Woji hu se wo de meboa. Sorry no kokko hwe aduane na metadu a obeyi anu du ko hwe aduane. E sa ade do che. O mo beba. O mo tun na eba. Wani ma kan si so no o mo fun na eba. Hey, bia na mentimani. Na wo ba benya so to em na wo seresere. Wo seresere se dia kura de nipa ebrew. Why? Men kan cho ma hunti. Mama body we de enyefe. Ada haide. Body ha. Na body anya wana akutwa bai. Onko na na wo. Ago. Oh, nanai. Oh, David, ha ho nanai. Oh. Adepa na ho ti sei. Anampacho. Oh, ye do man pon na no masi. We de anwumre yi. Anwumre die eye ni gisem. Na me se wo hwa de nanai. Se me bakofi ani ampafo. O me ware din. Ai me ji ampafo wade aba bakofi. Enya sam kitua. Ai, enu na me se. Ma me wo wura fiefie mu krodie yi mu. Enu tun nata. Me nko ba bia na me mo bo amane. Na obi anya ahoboa entwen da no. Na me wia, ma wi krodie, me wia na me nwie. Enkrotu atwe ho ahia so. Bi wura fiefie mo bobo dawuro. Me bakofi be ware se wan pafo, me bakofi be na obi aya ahoboa. Da no so a. Ye di ahyehyɛ so. Pia. Sade fe say. Enya sam kitua. Me da sam na ye uta machiri. Anampacho we de kafra se one me ma me di nkomo na me de ma no abatum. Me bacho nana kontreba se wan pafo. Ade pa na nkamai. Se wan pafo brekatu ase na mekan. Wo yonko. Hey. Hey. Na wa yonko brebo asem. Se wa kontreba se wa ase na mekan. Tuntum se wio. Ne ho feche obabi akrodie mu. Ono na asem na mekan. Hwe, na wo hwe ade. Mesi awade a me bepeja ma kofi ne se wa krodie mu no. Ampaye bedwa. Enwa be kanche, ankanche be mo, anwo ababo. Anya asem kto a. Hwe, wo de bia na ade asem. Na me se na ye wo hwe ade. Sa da me agofu mai. Se bedu, na me do ma betwa hia. Na nwumi. Yadi awadi asutai. Yadi awadi. Ampa funi kofi awadi asutai. Me se sada na be mu sese yasimi ni masa. Sada no so de afade di.
Eti afade no. Ho de me nko me gimudi. Mo maso. Mo maso da mo fabra. Tu de me nche no amane bo mu anu. Be free me ko efi atu amusu. Why? Me humani. Yo, where the yen na itiri. Eh, tire da ase. Ene grow you know. Yo, be so. Hey. Jase, Nana kontire ba sewa. Nto tena fie. Ene da uboni si da roswa. Enti nkokore obi ante. What's why? Mama, asem de me won. Send say hu ntina Oh, me no. Oh my ben. Sani nya ye hwehwe de. Me manitiri nkwa. Abasa na wo yesi no. Obi kan asem na abasa na ekoba. Na nye ni tirim ni na adwene. Da bi se me ne na mata me nsusu. Entina. Me peda akoma ni tiri nkwa. Ko no wo fi. Ene peda akoma ni tiri nkwa. Se na nanu ma ya ade. Pa. Enti ne sasapa ne di n'echi no. Onfa bi nso. Omo mpa ye ma wo. Ne bi nso mra wo so na so nya punu ni bi. Na wale. Na msumi nanti film. Emo ba amane. Asa de ye o ye bi se. Me. Da bi o nya me ya. No bo. Dia na bene. Hey. Ni komo kakra hwehwehwe ma ho kwe. Fantama no. Ko ye dai. You know we to. Hey, sewa. Na ho ye. Na no mother mo na so. Ekokrom. Hey, sewa. Oh, dia. We dey gina ho na me mate asem bi na asem we dey asa hwehwe ma so. Mama mi sa. O mate se Kofi be wa yo. Tara na fe no wate. Hey, papa bi. Sewa. Oh. Uni Kofi ba be wa. Ai Kofi be ware me. Na sase wa wo yesa wa anya de. Uchire mu sai. Esa ne se me nu mienu ne nse. Eje wa no ni Kofi tu anamo. Na se emritia wani na se asamasi. Na se je wa firi krom ha. Se Kofi so be ware wa se wa. Eni se wo ti ase o. Enye wo na wo se Kofi ware o. Ye na le pa o kikan. Eni se meti ase. Eni se me na Kofi ware me. Sesen se jewa se biota frache panya fa kwa ne ba ne me. Anasa me ne bonton baako. Anasa me ne dia yiwa baakum. Anasa me me ma yetwa na su. Se wa. Una ma yetwa jewa kra su. Eti kware ka jewa se kware ke ka won ka bi. Ai Kofi anto ata na jewa ja Kofi wo. Eti be se Kofi na mo sama na ware ana. Obi dwan wuo no obi nkwa ye de. Obi ano ma obi fufuo so nam. Obi ahye so ayo obi afu atopa. Sro. Udim so benya ho baba be jamia ka beda wase. Wuti ma so atan odu so. Na ware ma ware papa bi. What ma say? Adan. Ajusam Yonko be ni. Ajime na emu nyina. Ye kasa yonko be ni e wona ade pa yonko be ni o. Sanse ajewa ensanse ba ye. Want me nyina ma na sa yonko. Afa na nsi fama papa hu ne mabo twa na su. Wo ba ka tell say yonko be me no wana yonko be ni. Se wa wo susu yonko be ni bi. E sansa wo na atwetwe madwini si ni sam so. Me Wo se wa me twi wa jisi su me dia ba bo ti wo say po gitum. Wa fa de wo ya anya adwuma. Sopa. That's me bri. Ese we wo boda mana. Se we wonye papa o. Ese nse na nse ne ma wo ye kire me no. Chese eye me wonwa. Me dwendwendwena yensi so. Ba odabi o. Ba odabi na dia wi ba odabi o. Eno wa dia wi nyina ye hu o. Fidi awasumi e be yin anka mamu. Ba odabi o. Ba odabi o. Ba odabi na dia wi ba odabi o. Adai. Ana na abo tiri so.
I go up with Papa Judge. What's it, dear? Can you come, Auntie? What's it, dear? I come up with Papa Judge. Ah, Jason, near what pedono? And our papaya mouth. Me can be. Well, Muame, Jason. So say, Tranis you. A Tranis you. Jason. Yeah, we are colla. Now, Nana Brewaka Samna went here. And I bought 3 so. Let me say. will be out of me. Mira, and near me be Kosua. Be drinking 1 minute, yes. Oh, I didn't get it how. Near how many say? They say me the mania to film my own moons. They say what giants are who. If it's a 1 pan canopa, Gunsa, and you made a Gunsa. They say what giant. Wow, so to him say Kurima Marcom for him. No credit. Since a Guna and I be Guama Kuri, a tumpon. So, the chua medasi. Na, I am a refute. I bought from me Manisukra. Because he said, 77 producer. But you man, and so good. Now, no one should have 7 producer. The crockery. Ugu sir, o friend nanom samanfo, nanom bosomfo. No ma ba no mdom sunsumpa. Abeta kro nachi, ni kroma ni nyina. Oh. Na aboa yemfo nyina na abonse asuse doso. Tin sa go de. Eye pa na facha me. Enya boa pa mi re na fie. Enioma mi hu wo ho a me de wa wo no. Ba ko ni. Uyi obi a odwene ko akiri pa. Medasi. Ti we dey men na so kra manim ya no. Srawa de kan ho ate. Megunsa. Na freda na no. Na wo bi ache. Medasi. Ate. Adepa. Asma mi ba bebusa wo. Kamo no kra bi e wo fa kire me. Oti asma me ka mi busa wo. De wo mu bi aka kire me. Nanse wani munya me fe ofia. Wadua ni die ekura nya me fe. Wotimi ko fa aduana de asi wo. Wotwa aduana ne ba ko mienu no wapia. Asi nchen. Ebi a me hunu afie aduane no ayi ato akora fie nkwae ne bu. Akoso na kakra ni. Se bibi na hawo na kire wo so a wo maame ne me na ese o ka kire me. Wontimi ne bonte suni bia enkosusu asem a ehawo enche bonte suni. Ti di hawo pa wugina so a wo de yesa ade no mami hu. Bibia ame. O se bi Bibia ame. Bibia enhawo. Na me no ti fi ase sa na wote. Emre dodo a mi machi mo awo no ti fi a. Da be na mafra bisa wo se ade ne hawo ka kire me. Enya wadwen se bia asem ha wo nka nkire na akobo na na amane. Wo ba asem wo na na amane ne echen se wafa tontun sansan no wabo ma kire kuruman. Se wonim se wafa nyinsen. Ena wontime mo mama ne enso a ka kire me. Enti sa mi ankasa metutu mi nan. Akobo na na amane. O ti asema me ka kire. Bele mi nyimo me fa nyinsen bia. Na afi wo hawo ne sen. Wana memene ne. Ena me se wo fa nyinsen wo hawo ne sen. Mami hunu wo hawo. Ti za me kwa akobo papa amane. Mama me bibi shamaso. Ade ade ne shoso. Nti na me oba tan. Ye shoso bia no. Eso ka kire me. Na me ma ho akwan. Mama
Ejewa ase mehwema me papa twa na su no. Metiwa na ase etimu bua me. Hey. Adepa. Embekeka sanse hunu no kura nkyere me. Wa sha me atwa akra na su awie. Ene wa sa beka se wote hɔ a wutiri abu fo sa de ntina hwe me atwa Ejewa asu. Edi asem na abeto me papa wa me ko pa papa a chew no. Edi asem na abeto wo ka kire me. Enya asem esen kam di bonkum huje wani so ema hu. Wani ammo ho wo ka hu bi ne atwa wadanfo no asu. Afa dia wo ti wo ka kire me se wani hu. Ene e shaw sapom nsuo. Shaw sapom nsuo yie. Na bom pa yesa ba bia wo kɔ no. Aboa bi nkɔ kye ne na so nkonko hia nkwanhia. Ente sa dia ne nnome ni na abeba wo so a wo de te wo no. Menka che oneti. O twedi ampa kwamba sa yadom ya kira wo nsa ne ma wo nsa. Asasi ampa nyina moa. Wo nsa ni o. Na busum ni asa. Omra me din sen. Ensuo enua abusum ni no ten amotwa krodie ho ahia. Omra me din sen. Ogena busia. Omra me din sa. Ogena nsa manfoi. No sani o. Nananum. Wada roma. Musumfo wura kwakra jase. Ana mi gu mu nsan. Nananum me frafra mu a. Nanya bone. No kwasem ni se. Munimu a yanim tumra me din sa. Monka hu a yemu ye ha. Momra makuma ye. Nananum moma krodia yi entumpon. Enyane nyeye. Awari enkoso. Ya frafra mu momra na mehirehira ye. Mi fie mabusia. Moma yankwa. Eti ni pabonefo nananum ai. Eka ne nko na nke kure yebo. En pabonefo a eka ne nko na nka me mi fie ni mabusia. Ya sei. Na nke adome die. Nananum moma ne konkomo emma ne ho so a pia. Medamasi. Hey, mama ide. Mentumana. Sa. Hey. Of course. Enye me o. Me ma shimi ka se bibi kwa na esi. Hwe. Ti me dibi ka me ba beduru a so se fe na wa fe me keke. Me so da ni duale nsutrim. Hey. Tu beti ku duale nsutrim. Hey, good. Yeah. Hey, we see now what. Ente bia awori be baso. Hey, ana papa to so na hwemenim, we na hwemenim, enna hwemenim do baso yem bia betina yem. Yi asandaba. Nananum ye demasiu kufi. Uni abwache. Bade, bwacha de. Bwachi watono. Bwachi watono, bwachi watono, bwachi watono, bwachi kufi. Bwacha ka. Asema sikromonya saketi o ma hwa mi hu. Bili se bi kwa besi meti o mi fie ho. Ani se mi twema ba hu. O fie. Kufi yanko. Yanko kufi yanko. Yanko. Ah, yanko. Bro. Mami. Kofi. I am pasa bwachi wato.
Hey, watching what on? Watching what turn at say? You would any who could. No, oh. Ah, oh no, Papa, I'm going to you. I'm going to you, Jack. When you saw me. Watching what turn of coffee? Watch it. Say na mama no gusu a. Watch it. Hey. Hey. Me want of you. Me want of. Watch it. Abro. Bread or bread. De na nanu mutimi ye no. Papa. Ebi ni. Omo nsa nu nyuma ni bi ni. Oboye ma ne fese. Ah, Mira. Na mo koye. Ye koye. Yes ye urada. Oh. Na nada won sorry nti me den kreja. Say so sorry a omo mama so ntina yen samra. Bo achenya ka se bibi wo ho pese o kana de. Se de tie bia no. O say me den ko de fo ni man eka. Hey, me o Nana. Nana no. Hey. Nana. Me be mo ze yamba. Hey, yamba fu biem. E ka ba no Nana. Me wu. Hey. Nana. Na mo wo. Ba go dia sana. Aseme je gure. Asema ba. Me kama wakoma. Ya ka be kana se. Kama kwa po yam. Apa ini yo? Aku tu yang nak. Semua sedia ni yang sama hal sama kok. Sabana fusemwa. Eba kwada no nkate bone no abetinam. No ototo montem. Sewa. Achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja yan sohwe. Ye uye hweniyo. Enu gwa se ba kwa wijino.